ya paye eya mamre onyame nchiriwai amamre die ye tuntinio amamre ye tunasio amamre ye tuntinio ya mamre mo yeso muye. Oh, clap your mind down, oh, Coma Radio. Usi dio broni die, eno na be die. Dio broni she, ebi na obeshe. Hey, dio broni bayo, eno na bayo. Na mi bisa se, oni awaira wa mamre. Dio broni gwen, utimi gwen biana. Ya shawa hinamba. Yama obibia ha eba okumang 97.1. Se edu kuda na ebononga bienga muamunim se Kenkan Me dwumadi ena edu so ene osanada etwa tokra eduasa baako afe mpinu ne eduonu abien Kenkan Me atina nkunwa yen atina ase ene mama koko betina ase kama mama fina anso tietia lai bibia aye kama homa yeda so ekenkan ene obede sene aya da bia ye kano eye owura AANT ena okyerewei na nea odi homa no mu ahurusi pa ene kwamena aboyache memene da etwa mu no ensem bia ye kan efa obede ho ena yere bobo so ansa na ye nga hyemu yi wakyese na namkom asi ewo okuapeman mu a kyese won ho akyere won kakra na kwamna aboyache ye na adwene se obekọ wuram akwakopenam abafie na okwa echiara san ne ade na okotu nsubi a oye na adwene se obetwa na oye so ritwa no abiawa bi pue na okache ni se orintumi ntwa se asu no na homa ne kyerɛ sɛ ɔka ho kyerɛ pɔnkasɛm obede kwamna aboyache ye se obesan aye bio na nso antentam na homa no kyerɛ sɛ wi achi no ɔkɔ adetoso tebia mu na ọkọ adetoso tebia mu no ọkọ okro bi mu anaso ọkọ okro bi so na kro ne so na ọkọ tu nipa nwanwaso bi a kire se won nantel won kasa mpo sane a woyɛ won ne ma nyina no ente se nkro a wakoso no de na adwene ba ni team ene se kro no sofo no won hyeda enya ayemie kire se won mu biara ene nansere osumpo nga mani bi anom na wasan mani nya ne ntei se ne na eja enti na won anye no hwe na anka ensesempo anka ensempo se wo ma no esan na echi enti wo kire no okwan a esese osan efa so ekọ nifi na ofa asa akwan no so no etiefu ya etie nu hu se osiehia niema anwonwa so ne ade pi eye no nwonwa oda so ewo adetoso tibia nu mu ara ene yere toya so afi bia yedui no mesre frefre unuanom frɛ wabusuafo nyina no wontena se na wontie Kenkan Me dwumadi bi sɛ nso onipa ako oni yen mengi mu nso ya obetumi ahwɛ yen ɛwɔ Facebook Okoman Radio 97.1 ɛhɔ obetumi ahwɛ yen live na waka yen ho na yen nyina yɛ suade afi Kenkan Me dwumadi yi mu yen sɛ ebre kura no ante koko yeah odi yeme fiase mama wada wuruma afei boache hu se maba pii a wonam tipenso na wasiesie won ho papa no nam akuwaku rekobea bi so efifa akon aboache gina ho kɔ no be anamon adunum ɛhɔ na jedua kɛse bi a adenansi a waya ase ho frefrefre ɛhɔ na maba ni nyina kɔbɔ otuku anche biara na afei
mmerante wa won so nam tipen so betwam kɔ bea hɔ ara wo mu binom soso nkyene wokodu dua n'ase no wɔbɔ dantaban ma akyerɛma no de wɔn kyene sisi wɔn anim na wofi ase de wɔn sa gu so pro mu mmea no nso tu dwom na wɔbɔ ɔba saa bere no na mpanyimfo nkorankora ne mmerewa de wɔn poma begina goro no ho rehwɛ bi afei na kuro no rehuru sɛ nsu a wɔde dade bɛn ahyɛ mu mofra nketenkete ne nkokoa a wɔn nanom turu wɔn na binom nso kitakita wɔn nsam redi ahuru saa bere nyina na kwabena boakye a nani atu atɔ ne nsam na nanso asɛm penti ohun ne ho mmɔbɔ no ebegyina nsrɛ nso baabi ahontom nani rehwɛ ade ɔbea panyin a ogyina ne nkyɛn no da so gyina hɔ ara kwabena boakye nkwa na nyina mu no na ohun babɔ ne agoro a ɛte sɛ bi da prɛko pɛ na kom yɛ kɛse pɛtu bɔ fa agofoma no ne wɔn a wɔwɔ hɔ no nyinaa mu boakye hwɛ no ohun sɛ wɔsofo naka wɔ abɔnten no so hɔ asoafo bɛyɛ bɛɛsin a wɔfurafura nwera fitaa so wɔ mati so na ɔbea panyin bi di wɔn akyi sɛ wohwɛ sɛ ɔbea panyin na wohu sɛ ayɔrɔho akita ne yie ɔde ntama abɔ no mu na ɔde ɔkɔben abɔ ne ti okura poma na ɔretwa agyaadwo kita abarima aketewa bi nsa benkum Okoma Radio 97.1. Okoma Radio 97.1. Akropon Kapim. Okoma Radio 97.1. Okoma Radio 97.1. So we shall saw be a penny now. Obia panyin a na ɔne kwabena boakye gyina dua no ho no bɔɔ nkɔnten hwɛfu naka no na ɔbɔɔ hoo kɔɔ ho kɔhwim abarima aketewa a ɔbea a odi funaka no akyi no kita ne nsam no wɔn a wɔso funaka no du ɔbea no ho pɛ na wɔgyina hɔ wɔbrɛ n'ase na ababa afɛfɛ bi fii mu sii fam efisɛ na wɔn kata soɛ saa bere no nyinaa na ɔbea a odi funaka no akyi no rebɔ mmɔn twɛgyaadwo de ne ɔpɛ so obeso ababa ɔda adaka no mu na wɔbam no nanso wɔn a wɔwɔ hɔ no ama no ho kwankora na wɔso no mu sunsum ɔbea panyin a ɔne boakye gyina hɔ no yi ababa no fi funaka no mu si fam yɛ no atu na wɔde wɔn ani kyerɛ wɔn fi kwan boakye hwɛ no hu sɛ Oberima no ye nea obia panyin no so ma no ofie hɔ no a boakye hu sɛ ɔkɔfɔ ɔkwan a ɔno so nam so bae no akyiri boakye hu sɛ obia a odi funaka no akyi na wɔpampam no fa nwuram kwan a ɔnam so ba kuro no mu no so boakye hwɛ na tikwa kosi sɛ na akyi memoy efe agofoma no tu apɔn mmea mpanyimfo merewa ne maba no mu pi fikoshia baba na odafu naka no mu no na wode no kɔ ofie anigye mu saa bere no mu a boakye tu na ni hwɛ wi mu no ohun sɛ omurunkum ne ebokusu a esi ɔma no so no efi ase repa na wi mu retu bio na so saa kusukuku no pai no ekɔboa ne ho ano owim ɔtempɔn no so boakye hu sɛ na ɛhɔnom nyinaa yɛ kusu sɛ ɔsram a akyerɛ owia na ɛyɛ sɛ osu rebɛtɔ nanso na ɛntesa efi ɔpɛɛ sɛ ɔbɛkɔ saa tempɔn no so na wafa hɔ akɔfa ako ofi bae ɔdan ne ho prohwee so bra boakye rekɔ no nyinaa no na wɔasi ne ti ase a ɔredwen ne tirim sɛ nea nneɛma rekɔ so wɔ ɔman no mu ɛyɛ na ho dwiru sɛ nipa a ɔbɛto wɔn wɔ ɔman no mu no nyɛ ahonomkafo koraa na mmom ohun sɛ abusuabɔ yɛ ade titiru wɔ hɔ obiara a ɔyɛ hɔ ba hɔ a na abusuafo tumi hu no kan na wɔma obi kohyia no na sɛ ɔyɛ onipa bɔne a woyi ne kɔto krotia
so ye ni papa ene wo je ni fel so kra ma no moni yo efe ni a eye no nwa kra ne se omanfo no ni mama ni yie tumi di afahye sa akwasi dai se ma ebro so ni eye no nwa kum no bio ne sania wo hu se efi nkoku aso kosi nkwakra ne mere waposo a wo kura pomamu so ye ni di so a wodo so ma ebu nkam so afi kom ya ntietem bi nim ni kitikitiye a eni won abrabo mu no ye ni a eye no ahodwuru kura ade bi ako a eye bu ache nwanwan so ne se aboso mu ni o manu mu na asuman ni ni ama tete saa so de saa no de eni won dadwe mu kura biribiara ho ye tete amane saa biri ya bo achiri dwen yinum nyina ho no nipa bi betwam wo ho fa ne nifa so ho baabi prakope no hu se enye obiara se won a wo soafu naka na baba no damu no na won nam brew a won kasa kura wo hyen baabi a wo hu se eho no ye amusie afi bo achiko na ni marasan kodu obonkitwa bi ho no ojedi se obonu twakro no hu nyina ahia eyo obon a ne trew be ye anamon fa pe nanso emu doyiye a obiara nhu aseda efise sum wo mu da eye mra se obi ntra obon no nko achida na ebi nso maida eyo hye obon achi na otempon kese no bepem ahoho a wo bakro no mu no nkuto na wotumi tra obon no bemu nanso se wotra pa wontumi ntra nsan kon achi bio obon no achi ho no ye asem foforo asase a ho no ye atache de dontori be ya basem aduonu na aye ohye nso afa abom no anu nyina sa atache no mu na anamon aye biriburo a kire se adasema pii a wo fa ho no bremu ansa na wotumi fa ho hurusi obon no achi bakro no mu ebinim nche na ebinim so di na pii wo ho mpo ebeye afe ne achi ehoro na bo achi hu nipa pii a wonam mu na binim so dedamu renyantam obotan kesi bi timatache no mu wo obonu anope sa obotan yi so na nipa bi tete na won adwuma ne se obobodin se obebu akwantufu a wosuro se wobefa atache no mu no sa obotan sofu no tumi bu akwantufu no mu bi so won mutwe won fi atache no mu bi o ebinom de wontumi mu awon kura na wonyantam akosi se wo prepre kofi obon anaso okanu achi asam a ye nwanwan so ne se mpempi no nipa a wotete obotan no so no nso edumiri bi a wotete hwido ntori anasa atache no mu kofi okanu achi kokro no mu bi bo achi du ho no ono de ofikro no mu na oritwa akọ obon no achi wo otempon kese no so na ohurusi obon no achi a wa mere ho kora na osi otempon kese na no twa atache no nyina efe odan na ni hwe na achi se obi hu kro no ana na so we hu kro biara bio kro no mu nua no akata so asie no obo modin se obesan na achi atra obon no akokro no mu na nso okwa anwasem ni se ufi kro no mu ho a na wugina oka no achi a wuhu dontori anasa tache no ne emu biribiara wuhu obotan no ne nipa senso wo watache no mu nso a wuhu kro no ho hwe kura na wuri nsusu se kro bipo beda ho na aye kwaibre tutum a obiara suro se obekomu Boache modin biara oboy se obehu okwan na watimi akoma no mu bio na antimi ansipo biara afede na obre aba na ehu ni owu awosen atewa hye no sutwum enti eba na adwene mu se obeja kro na chidi na wahwese ne a ebeye na ne a eda nanim no wabọ ho bra efi atache no me wosoro kọ ho no de asase no sutim Otemponso honum trelsen ne a efi obon na no horba hono kwabra bu achi esi otempon no mu preko pe no hu opanyin bi
ɔyɛ akwakora posoposo a ontimi nante wiye na okita poma mu bro nam nyinaa na ɔpopo ɔnware nanso wakom na ne ti so nyinaa wodwen fitaa ofuro bofu bi a atetew Boakye ma n'akye nanso wammua no na otwa ne ho Boakye da n'ani hwɛ ne din ara kosi so ohu sɛ obetumi afa atɛkyɛ no mu ahuru atra ɔka no akwakora na nhwe ase wɔ atɛkyɛ no mu na ɔde ahoɔhare kɛse ne ahoɔden tra ɔka no sen sɛnea ɔbaabu mpo betumi ayɛ eyi akyi no Boakye ahu ne bio efisɛ ohu hwee bio wɔ obon ana ɔka n'akyi efibere a Boakye yerae wɔ haban no mu no na otwa asu ketewa no besi saa bere yi no ohu na atwa ne tuo pɛn ɔporo hwee so fa ɔtempɔn kɛse no so na ɔkɔ n'anim ara san obu braka bi ako no ohu ne benkum so sɛ adama bi si hɔ adama ohu yi no ma ɔbɔ opiriw wɔde baha na abɔ so a ne nyinaa tetew wɔde mebɛw na anwona wɔde bepɔ na anwona na wɔde dɔte nso atare ɛyɛ adan abien a wɔagye ban hodwoo bi afa ho ahyia na ogya ketewa bi wɔ adi hɔ Boakye kɔɔ hɔ nanso wahu obiara wɔ hɔ enti ɔbɔ ago hyɛn ɔsese no mu efisɛ obiara mmua no ɔhyɛn hɔ prɛko pɛ no nea ohui no ma ɔbɔ ɔpemɔ ohui sɛ akwakora posoposo bi da fam hɔ faako ɔda ne yɛ ɛsɛ ketewa bi a waboro wɔde boadekena bi a ayɛ mpasagow asɛw hɔ na ɛso na onipa no beae ɔda yanya na ɔrepo so a na ne menase rehuru na n'ano repu ahuru n'ani ahan na ne nsa nyinaa pompono Boakye hu prɛko pɛ sɛ ɔda wupa so nanso nea ɛyɛ no nwanwa ne sɛ ɔmpere na mmom ɔbea hɔ kom na ne menase nara na ehuru so Boakye gyina hɔ kom de ne nsa tua n'ano hwɛ owufo no ohun sɛ bɔtɔwa bi a wakyekye wɔ ɔkyɛnkyɛn tamaa bi mu sɛn ne poma a etweri n'atifi hɔ no ano na ne nifa so wɔ n'atifi hɔ ara na toya kumaa bi nso wɔ mu si wɔ fam hɔ ɔdan no mu ahyehyɛde no nso yɛ ahometew ɔkane a ɛyɛ kokosi bon na wɔde ngo bi agu mu na ntamaa da mu si hɔ ne nkyɛn hɔ na sibiri hama bi a akyɛgu ɛyɛ asingasin abien a watoa na wɔde akyekye ɔfanya bi na ɔfa asan da hɔ afei watoa na wɔde akyekye afei tua bi nso yɛ nsu wɔ mu si ne nkyɛn mu na nafo pɔ na bayera a ɛyɛ obi kwaw mfufawe bi a adi bɛyɛ n'anum gu duasin bi a wabɔre mu tokuru kakra nso da hɔ ɔdan no mu yɛ yiridududu na osu ɛtɔe bɛyɛ n'anu no afɔ ɔdan no fasu wɔ n'atifi hɔ agyinamoa bi ayɛ kodɛ butu akwakora ne nkyɛn mu hɔ bere a Boakye hyɛn hɔ pɛ na agyinamoa no sɔre pɛɛ sɛ obetwa Boakye guan kɔ adiwo nanso ɔkɔda a owufu n'atifi wɔ ne kɛtɛ no so wɔ ne ti hɔ pɛɛ Boakye ani bɔ eyi so no osuroi pii ɔyɛ onipa a ɔyɛ ɔkukudurufo de nanso ne ho gu na wɔw na obisa ne tirim ne enti a aba sɛ akwakora twɛntwɛnfo yi obiara ni ne ho na waboa no wɔ ne bere a edi akyiri no mu ɔde ahopopo bu nkotodwe wɔ ogyamfo n'anim na ɔtwee ne nsa de too ne muano nanso ne nsa ka ɛka akwakora no pɛ na ɔte so gu ahome kɛse ɔhan n'ani biako na ɔsan ka too mu na ogyaa mu amunum na Boakye de toa no mu nsu no bi gu n'anum na ɔno Boakye no sɔre gyina n'anim ɔsan kuntum ne mu twe boade akana ɔda so no kata no so afei ɔpanyin kwabra Boakye gyina hɔ kɔnii a wadweri ohun sɛ ɔnkɔ anaasɛ ɔntena hɔ ntwɛn sɛ obi bɛba abɛto no ɔdwene ade a yɛhu yi ho papa ɛyi dedan asɛm ni enti ɔpanyin ɔte sɛ yi ni ɔba ɔyere wɔfa ase ana obusuani biara obegyam no mpo ɔbɔɔ ne tirim sɛ obefi hɔ na sɛ ohyia obi wɔ hɔnom baabi a
ɔbɛbɔ na maneɛ ansa no orifie ɔdan no mu no buakye hu sɛ nsrewa bi gu kokosi fare bi mu na oyi mu abien de bɔ ofu no amase ano ɔde ne poma no twere ne ho na ɔde tua no mu nsu no si n'anim na ɔkae sɛ wokɔ a mekyia wabusuafo ɔka saa no osi mfikyiri kosi ɔtempɔn no mu sɛ ɔrekɔ akyiri no buakye hu sɛ akwakora a ohyia no wɔ kwan no mu wɔ atɛkyɛ no mu nara ne owufo no buakye poro hwee so ɔkɔɔ n'anim ara san na anyɛ no sɛ obɛhyia obi bere otwa abɛyɛ sɛ dɔnhwere kwan no na ohyia abrantewaa bi a ne ho yɛ no nwa yiye ne ntama a esi n'asem no nyinaa fɔ dotoo te sɛ onipa a watɔ nsum ne honam nyinaa sen nsu takaa na bere a ɔreba no nyinaa no na ɔde ne nsa sam n'anim hwew nsu a esan fi ne ti so no gu n'anim ne ne ho so ne ho oduu ne nkyɛn no ohun sɛ na ne hwenem n'anum ne n'asom nyinaa yɛ nsu matɔ nanso na ɔde mirika buakye bɔɔ hubua pa gyina hɔ kwansin kosi sɛ otwa ne ho ɛsane sɛ asɛm a ɛte sɛ yɛ nwonwa nti buakye antimi ankyia no ɛmmisa n'asɛm biara afei buakye ani atu atɔ ne nsam ɔde ahodwiriw reka wɔ ne tirim sɛ na dan asɛm koraa mpo ni na merehu wɔ kwan yi so yi nsɛm a ɛwɔ kwan yi so de ɛso na ɛyɛ hu osii ne kwan so kwan ɔkɔɔ n'anim kakra no ɔtee sɛ asu bi reworo wɔ ne benkum sɛ asu no twa ɔkwan no mu na mmom ɛsiane ɔkwan no wɔ kwan no mu ɔman kɔɔ hɔ sɛ ɔrekɔpɛ kakra nom na ɔhyenhyɛn adɔtɔwa n'ase kɔhu asu no ho ɛhɔ na ohui sɛ asu no yɛ nsuwa bi nanso ayiri a ne hweama no yɛ bɔna koraa ɛtutu nutan akɛse ne atenten agu ani ɔkɔgyina asu no ho na ɔkuntum ne mu sɛ ɔde ne nsa rebɔ bi anom nanso ɛsiane sɛ ɔnya na yɛyɛ nti ɔpɛɛ sɛ ɔbɛtwi akɔ ne benkum so kakra bere baa saa no n'ani kɔbɔɔ dua bi a ɛgyina asu no kɔnso a ne ntina yɛ nkantankantan wɔ asu no awore hɔ baabi no so ɛhɔ na ɔhuu biribi kuntan bi sɛ ɛhyɛ nkantankantan n'ase hɔ a ahyeahyea ɛsiane asɛm pɛnti kwabena buakye twiw pini hɔ pɛɛ sɛ ɔbɛhwɛ ne yiye ebia na watu ehu nanso den na ne ohui ɛyɛ obi asu afa no na ɔhweam na atwe no akɔhyɛ no hɔnom ontimi hu onipa ako yiye nanso owu de oni na wu dedaw akyiri no ɔbɔ mmɔden hu no fan sɛ ɛyɛ abrantewa a ohyia na ne hu nsu takaa no ehu kɛse kyere okumanini n'ani bɔɔ so pɛ no se mamensen enti nsu no koraa wanom bio na ɔde mirikatɛntɛ kaa ne ho fii hɔnom obegyina ɔtempɔn no so hɔ de ahopopo ne ehu home toɛ te sɛ onipa a wahu abobirim ne bɛrimasɛm nyinaa tu yirabasa ma onu ne ho mpo sɛ ɔkɔɔ hɔ sɛ ɔrekɔnom nsu wanyina hɔ mew no so baabiara na ɔtoa ne kwan so kwai afei kwabra buakye tuteɛ a nsusuwi ne adwenwene ahyɛ ne tirim ma tɔ nanso onim faako a ɔkwan no de ne rekɔ na mmom n'ani da so ara ne sɛ ɛde no bɛkɔ akɔsi kuro kɛse bi mu nti na ɔwɔ awerɛhyɛmu ara saa bere no na wimu yɛ hyew na mframa agyina owia nso si so sɛ fono no mu gya ɛsiane awuhuru ne ɔhyew nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛhwehwɛ dua bi nwini ase akɔbutu hɔ agya ahome kakra na wiem dwo bɔkɔ a watua teɛ bio ankyɛ na ɔduu dua tietia kusu bi ase na sɛnea dua no ade nan afa no na ɛyɛ ahomeka na ɛhɔ na ɔbɔɔ ne tirim sɛ ɔbɛkɔ akɔgye n'ahome abia ɔtena ase pɛ na ahuri se somu nkotia nso sɛ buei na yɛni atutu hu nso sɛ yɛn nso yɛni wapra ne ho aprapra
ɔkyea ne ho to hɔ na ni se ɛyɛ no fɛ kakra na kekanwere de agye no saa po no mu hɔ nkekanwere atutu hunu nkontia atan ne ntontom de wɔyɛ to no paa wɔyɛ kwamena hɔ kosi sɛ ɔka n'anum asɛm ma ɔde aguan fi hɔ a ne honam nyinaa abobɔ atape otutu so ɔkɔ n'anum kakra kɔpɛ bea bi a osusu sɛ mmoa no nni hɔ na wanhaw no bio ne kra yeye okodu baabi a ɛhɔ dwokura wɔ ɔsɛntaw dua kɛse bi ase na ɛhɔ na ɔbu kokoroko bi tim enti ɔtena ase hɔ no twere ɔbo no ofi ase huu ne ho na ɔtɔ nku ɛyɛ sɛ na rewiawia no kakra pɛ ɔtene na ho hyerew ɔbɔ pitiri nyan de ne nsa fa ne srɛ ho na ne nsa koso betekaw bi a ne ti pori mu sɛ otua hɔ ɔde abufu ne anibere nyinaa tuu no ma ne tetew kaa mu ankyɛ na ɔfoforo de atim na amodin ho betekaw kaa te sɛ na eyi mpo nkamfaw ɔhyew na huhuru yi yɛ anibere koraa ohun sɛ yɛ ahungwan ne ama ne nkuto te wantena dua n'ase a ahome koraa bio na ɔporo hwee so ɔrekɔ nyina n'ani abere kɔɔ sɛ ɔpaben aniwa afei de kwamena ani apa ne tirim sɛ biribi owia ketee si no so na ahuhuru a ɛkɔɔtwi kɔɔbrɛman afua no twom ahokeka ato agu no so sɛ apea no na ama wadan sɛ yio a ɔkawere reta no na ɔrebɔ awraman ewiase wɔ hero ne nkutwi nti na enum adɔ sɛ ɔpɔnkɔ a nareka da n'enum na ne mene ase retew nanso ɔhome ne asomdwoe biara nni hɔ ma no ne ɔkae ne sɛ ne ɛbɛba biara mmra ɔbɛman akɔhome ne ho na kekanwiri o betika wo afei de wabrɛ eyi ohu ɔsɛtew bi a esi kwankyɛn hɔ na ɛhɔ na ɔpɛɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔgye n'ahome oduu hɔ no ɔbɛtu n'ani adɛnni ɔbarima bi na ɔte dua no ase yi wabu nkotodwe de ne nsa agu so a wasum daw fei buakye hu sɛ damfo n'ani abie nyinaa apupu te sɛ nea ɛretutu agu fam na adan sɛ nkra ne tɛkɛma ahɔ ntua n'ano na ne kɔn ahɔ nkɛse a ɔntumi ntwa ne ti koraa ne kɔn no mu na hamasin bi da hɔ a amia no petee saa tibee mu na ɔpanyin no wɔde nanso na onyo nipa a wawu kuduru gyina hɔ ɔde ne nsa so ne sisi twubange na asɛm obisai kakae no sɛ oho na yɛdɛn asɛm onipa yi amua no na ma ɔde n'ani apɔtwepɔtwe a ɛrehoho agu no hwɛ boakye dɔɔ eyi de na boakye to saw te sɛ ayewa mu nsu na wadan sɛ ɔsaman wɔ adukuro mu ohun sɛ eyi nya ade ɔdasani gyina hɔ hwɛ koraa enti ɔdan ne ho yɔɔ fie prɛko pɛ a anyɛ no kasa bio ne ho pre no wɔ ne wiri mu ɔkɔ kakra no wadan n'ani ahwɛ n'akyi rehwɛ biribi huhuhu a ɛtaa hɔ no ɔde saa de saa do mu afei okogyina abedwaa bi ase kom na ogu ahome na obisa ne ho sɛ na hifa koraa na mabefi na den ahode ahoro na ɛrefa m'ani so yi afei de na emu yɛ den ma no a wabɔm sɛ akura na niwa nyinaa apepew so a na no so sɛ akrante a ɔkramantaa no bra boakye ayɛ samori kɔ no nyinaa na ɔredwen ne tirim ribisa ne ho nsɛm a nankasa ntumi emmua na den kwasea na ɛyɛ me na mansan amfa me saa kwan yi a mefa so ba kuro no mu no so ankasa abiri madu ne aminim a me nam kwai no mu na onwini si me so eyi afei sɛ me sam akyi a kuro mu aso no mu kwan abare me ne kakai ahoro ne ehu abobirima te sɛ adan adurade wɔ akwan yi so eyi ama madan osamantwentwen na ahoto biara ni me fam kuraa eyi ase ne den ɔresusu eyi no nyinaa ho no obedu pampa bi ase saa pampa no nware nanso ano yɛ hyew yiye efisɛ egyina hɔ kreben na osu a ɛtɔ anadwo a etwa mu no ama ɛso ayɛ trɔtrɔ sɛ nkuruma onipa a wayɛ hata sɛ otua na ɔyan ama ne ho ayɛ buruburo sɛ oboya ho ɔde ne nkakra saa kosi sɛ akakra no wabɔ pampa no awie no
Ohu asamfunu bi wo okwanchen benkum so. Se abiri gon na ebi atetew samase se omo. Boachi ma manfa ho. Na ni je se obekọ ho akotase bi adi akum ni sukom. Bro dudua na se no onya ahoto kakra. Eho ye nwini ye fom. Na asamfunu no nso ase ho aye buruburo. Seni antotebo a na se aketebo adi ho ahye mfiri. Okuntun ni mu fa abien bi menen. Anche no ti na achi benkum so. Dotowa bi ase se no ma ne nkwantwea resere. Efi oti se obreku bi so anu demu wo ho. Eyi ma abo achi tutu na ni hwe hodin. Efi o hwe ne hu hia. Efi so oyobomofo no nim se nya oketebo bi na o hye ho no baabi a na ya abo atea. Efi so wia no ayeto wia na saa abere no na atwease asore hata won ho. Enti se na na bo achi di nani ripa ni nanso na nsremu anu demu ara. E ma bo achi bo hu bua. Bra kutupa afu yiri huruje no so no na bo achi nso de nani rebo aroman. Preko pe o ma nani so hwe atoy fam fa akoto wia no aye sinsani ho a hanu a no hu bibi se sengdua ketewa bi mu na eretu donko te se nufutin. Na biae ho no mo ana nsere no so nyina jeko. Bo achi se nufutin bia ko peni nanso amfa ne na so asem na nani ara na odi nwam efse nua ewo na dwuni ma ne se atwease ora one day wonim won hu bira eya nani akobo ne ase ho no so se nufutin no so na wa bobirim efi ojen nani hwe de kodo no yiye no hu ado ne se enye nufutin na momo ye onipa bi na osen ho a wasen ne mene na ni nyina honhom ane tekrema atwetintin tua na anu bo ache ni boss penalty em se puei akenkanfo no ebe home so kakra enti ye di nwom kakra ebe film na yen akenkanfo no ahome so se de baabi akwabena abu achi akwakoduide eya yem hyehye nkoa na ato no so ne anga zo gusu dwenwin a onim biaye a wakwakodu. The 97.1 FM is rocking. We are blazing. Apropos Piapim on Kuma Radio 97.1. We are blazing. Kuma Radio 97.1.
etiefo yere to aso boachi ani ball no so penalty am si puei o sori huru na oto ne ho kese na oyang birim o sori na wo soro wo fam na anu demu puei efe na ode asesa umura no ode okwanu mu ho hwirew na oyang biom rimurum ti wadankrayam wo pampa so a pampa aye trotro no so na saa na anu demu ani so otwe janka wanya agina ye wo odasani anim na ode ne toti ribrim na afurumu boachi enhu ne ye kra na osi pampa no atifia ne sre hu aye buruburo ne trim apupua ne na ho repra moja na kokora awasa no basabasa eyi ansa na berima rekope baabi agina oberima mfere aguan hu boachi aye peme ne tu nyina asa woni dantamu na afuru apua se adope de ni nkotodwore keka bubom se adowa nyawa se bribi je pe na waje tweren na odi mirikatenta aka no enhu ka boachi akosi se okodu nsohwea bi mu eho no obotan bi wo na afi na onwiri ridwo boachi hu se onipa wasan ne mene no ye ni a ohun no odua na ase a na nani potwepotwe a obisa no asem a wa amua no kwamena hometo no kakra eho no ye han wim so atew han na mfama boko bi rihu boachi akopa ayan obotan bi so atratra no humu na wa ma nani so hwewim de nanan pempem ho kokura no aye no pasa na ne yawo no ate no papa obotan no nchemu wo nsohwea no anu ho no na asukitwa bi da iresin okumani ni bo modern sori bre ukọ hokọ hohoro na apirekru ne hu dontori bido no na otena ho kakra je na ahome ade ya nwonwa se ahudwuru se oberima katachi pa sa para te se kwabra boachi a so biara ni bonu so a bibiara nkasa nkyere no se oye okukudurufo no ma ade te se bonu hu na den na ye hu a kwabra boachi hu bi pen ofuase bro ofuase bremponko na sumankyire no nipa wokum won sie no emoka wonam okum ya so kum nipa ma de sie ohene no nipa kum ete se no ye yawo awerho ebinum wurawura won sepo ene se wode sekan bi a anu apai nta abukaw kona achi se ejan wo won afunum hwiromu bo won takrama fam wode won saso tena bonten fi anopawia kopem owiginan wo hwa wo hu sane won aniwa han na won anum sen mogasufi ne wansena rebo won ose na anso wontimi mpra won ho a efise wa chechire won sa agu won achi eyentanka wode won sa ma wode won tena owiem ara kosi se won dondu na wotwitwa wonti fi so ebinum nso wotwitwa wonti na won akonsin ne deda ho na won kon keka mimi mu se nkokọ a wawuwu de enti no eti no nso prepreo na aniwa etuetu aho ni nyina ye fita se nkesua hwe nipa anim afoforo nso wo ho a na wonya nwi na wawawai won achi were ni nyina gu a won animu no de were no gu won ti nanso wonya nwi ye na wansena bo wo se eyirimu nyina ne ne esense mpo ye owu ahoro aboache anya no hui penda na ye bisa se ahade eden no kumanini to asakora woni a okohui no ho saa yemu pia ankasa na ebeye yen ara nen hwe otimpon hontonga obi nko na obi ma ne ehu abobirima ete se a eyi won hu adi ampa onipa biara krabegwan afei sabri na adresa na anadwomu afi asirisu ebrekuru kra won ho na won suru jije fa mewo no so honyina mpotra ka won anu asoyam wo atare a ebe men okwan no homu aduahye repai mu wo kwa ebrentu mu ne mepa wa asoya sikusu no so
na nkyekere ne kwai moko nso rebɔ mmɔn wɔ nɔtɔwa ne kwai n'ase eyi kyerɛ sɛ abɔde a ɛhome wɔ adesan mu nyinaa reyɛ akɔpɛ baabi ahyɛ nanso kwabrabo akye de wadan ɔtwɛntwɛmfo a wayɛ ɛtɔ biara ɔka sɛ ɔbɛma nananso na wahwɛ sɛ obɛnya akura bi ase anaasɛ kuro bi mu aduana anti kɔkɔ so oduam kaka yɛmfa ma no ntugua ɛtiefo bra yɛn adui yɛde ma no bɛtugua na obi a ɔwɔ asɛ misa anaasɛ ɔbiribi ɛkyɛn ne so no ɔde atugua 0551 667755 0551 667755 and 0270 191971 0270 191971 mama yɛnto aso afei ɔkɔfa ɔtempɔn no so ara ɔrekɔ no nyinaa na ɔretie sɛ ɔbɛte sɛ akokɔ bi rebɔn anaasɛ ayɛmmoa bi bɛsu nanso ɛne a ɛte sɛ biara ntwa n'asom da mpofirim na ɔhyia ɔpanyin bie sɛ ɔgyina nkwanta bi so wɔ ne nifa so ɔyɛ onipa a ne ho kyerɛ sɛ ofiefum ɔhyɛ ne batakari na wɔatwa wɔm a ɛda ne kɔn ho bɛdɛw bi a wadwo habayere ahyɛ no ma so no ɛso na watetew habama abɔ no boa bi di ato boakye hu sɛ ɔbɛyɛ odunsini ɔma anadwo na ɔpanyin nso gyee so akora ɔtempɔnka si turodo yi kwahi ɔpanyin gyina hɔ hwɛ boakye din na ɔyɛ sɛ onipa a ne ho adwuru no mmoroso ɔtɔɔ ne boase brɛ obisa ne sɛ ɔtempɔn bɛn ho asɛm na ɔreka yi afei boakye ani baa ne ho so na ɔhwɛ n'anim na ohuu sɛ ampara ɔtempɔn biara na n'anim na mmom ɛyɛ ɔkwan a ɛte sɛ ɔkwan biara a ɛkɔ kuro biara mu no bi afei ɔdan n'ani hwɛ n'akyi na ohuu sɛ ɛyɛ sakwan na ɛda n'akyi boakye ho dwiru no kɛse prɛko pɛ na ɔhwɛ ne ho hyiae pɛɛ sɛ ɔbɛhu ɔtempɔn a ɔnam so baa hɔnom no ɛfiri sɛ ɔnim sɛ ɛno ara so na ɔnam bae nanso ɔyɛ biara a ɔkwa n'ani ntumi mfa hwee ma no so sɛ awawa anyaa ɛne akudo no na esisi hɔ benkum ne nifa a ɔkwan na baabiara na biribiara nso nkyerɛ sɛ ebi abɛda hɔ pɛn nanso yɛnyɛ no na ɔnam so bio ɛnwonwa mpa ɔtempɔn ayera pampa ayera na kuro nso ayera akora ɛne sɛ mefi abotakyi na mekɔ haban mu kɔkyi nkakra mehu sɛ mayera akyiri no mekɔfi ɔman bi so a mennim sɛ kuro bi da hɔ koraa mewɔ ntwɛtwɛda ara kɔsi sɛ mebɛfii ɔtempɔn kɛse a mɛbɛhyia wɔ so yi so ɔpanyin gu ahome na ɔde mmɔboronim hwɛ ne ho hyiae maa n'ani tra boakye kɔtɔ kuro a boakye ka ho asɛm no mmɛw so minim saa kuro no na ɛda obon mu koraa wɔ kwae no mu onyame ɔhata soro nkutoo no nim amamporo bi wɔ hɔ fi titenterede na ɛbɛtena hɔ daa kɔpem wiase berɛ wie na nka amamporo bi yɛ kuro na bere bi mu no asase woso kɛse bi bae na amamporo bi yerae koraa fi faako a ɛwɔ hɔ no na onipa biara nim faako a ɛkɔe abasam no kyerɛ sɛ mfirihyia ɔha biara mu da koro no amamporo bi yi ne ho adi pɛnkoro Macho, yɛmfa ma no nto gua bio 0551 667755 0551 667755 ɛne 0270 191971 0270 191971 mama kɔkɔ yɛnto aso nanso ɛnyɛ nigye sɛ woahu saa kuro no hello yama wakɔ ababa ɔkɔman pacho din ne baabi afrefi yaja mpacho kwasi fi ankoni la teki atem ayo ya eja medamo ase papa na de me ne age se ma te mama kokwo nka na mama para bia ho na me papa kwa me nso ho emu me wo fa na wa seda ne ho akwataw nka nte so bo $5 ni bi mbra mate emu se mere koma asem so a
say kwa benabo ache na so ye den yiye papa say wo hwe bere a wo ne mama nchen no cry so ri tukwan ne mama so menko oye ya na okwai wakwa akodu abotachi wayira wakopie baby foforo ene na mwa de akopie yi asamando ene na mwa mami pani aka chose kwan a ofa so bae no fa sa kwan ne so wakwa akofa baby foforo ene so efiesia ne emayo aso den aya mrante ne maba ne ye ne bini na ma ye hu nia ense se ye hu nti medam ase ye aye tie akenkan no ye fanti ye ho papa medam ase ense da wase nti asoyɔden a mmerante ne mmaba atim no ɛsɛ sɛ yɛtu yɛn hofo mama yɛnto aso mesra wo modin wɔ ne ayegyina ha yi bio na ma agyanom panyin tena ase wɔn home mu asomdwe mu ne titiri no adɛfoɔ no afei ɔpanyin de ne nsa kyerɛ ɔkwan ketewa bi a hello yɛma wakɔ ababa ɔkoma wudin ɛne baabi a wofirifi ɛmi sɛ wafi ahama no so mama yɛnto aso afei ɔpanyin de ne nsa kyerɛ ɔkwan ketewa bi a aman afa nifa so no hɔ na ɔka kyerɛ buakye sɛ wanhwɛ yie na ɔda ɔkwan no so wɔ baabi a ɔrenu ne kurom ara da enti ɔkyerɛ no sɛ ɔmfa sa kwan no so na kuro kumaa bi da n'anim na ɔnkɔnkɔ da hɔ buakye ne ɔpanyin di nkra na ɔda n'ase pii na akyiri no wodi ntitimu wɔn ho faako ɔpanyin nwafo no fa ikora bio ɔyera ibra buakye tu nanan bɛyɛ abasam dunsia pɛ na obu braka na ɔmaa ne nantew mu yɛ den sabri na awisaboa bi tɔ n'ani abien ne nyinaa mu ɛna ogyina hɔ posa n'aniwa no de ne a ɔhu kwan bio afei na n'ani so nyinaa yɛ no kusuu a ɛhyehyɛ no sɛ mako ɔso reto ne nan pɛ na ohinti udunsun bi ma ɔhwe ase ɛnɛ aha na yɛde akenkan no bi do yɛnyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu kakra na yɛnhwɛ sese homa no yɛngahu nea ɛrekɔ yɛngahu biaeɛ a kwamena aboakye akɔ pue ɛne ade mepacho mmerɛ a yɛkenkan no yɛhyia nsɛm bi o sɛ ɔbɔɔ pemɔ yɛka sɛ obi bɔɔ pemɔ a na ase ne den ne to pem fam ne to pem wotena sesa woto pem ho so unam na watiri a watiri sai na woto pem so abɔ pem ma usisi kura yɛ wo yawo na akenkan mu no yɛga hu sɛ kwamena aboakye emra a wafi kuro ni mu no wahia emra ohyia akwakora a odi kan no ɔkɔtoo no sɛ ɔda sesa bi so na ɛhɔ no nneɛma bi ɔhu nneɛma bi na nneɛma bi nso ɛkɔɔ so na ɛme sɛ yɛn ate da sɛ onipa rewu a wɔde nneɛma bi ɛka ne ho ɛkɔ so ɛho hia biri biara sɛ onipa rekɔ a yɛde ka ne ho ana na sɛ wɔn amfa saa nneɛma na anka ne ho ankɔ a so biribi bɛto no wɔ kwan nim anaasɛ kurow a ɔrekɔ so no tɛ biribi bɛyɛ nana iwu ɛyɛ akanfo gidi yɛwɔ gidi sɛ onipa no wie ɔretu kwan akɔ baabi nti woretu kwan a wɔrekɔ akɔforo bepɔw nti ɛsɛ sɛ wogu w'ano nsu afei worekɔ ɔman foforo bi mu nti ɛsɛ sɛ wɔma nneɛma kakra a wo nso wokɔ a wode kɔ akɔbɔ wo bra ɛyɛ yɛn gidi a ɛwɔ hɔ nti sɛ obi nso wɔ ho adwene bi a nti yɛgusi kan no yɛhu baabi a wɔse papa baako kɔdu yi no wɔhwɛ ne nneɛma mu na boakye no nso gyina nsransu bi na ɔtwe ne kɔɔ mu hwɛe na ɔsɛ ɔhu bibifo sɛmina ɔhu ɔbosaw ɔhu nipa nwi ɔhu nneɛma bi ne ade a ɛhyɛ mu nti no ɛyɛ ade a wɔyɛ ɛyɛ akanfo yɛn gidi ɛyɛ sɛ woretu kwan nti ɛsɛ sɛ wosiesie wo ho rekɔ ɔman foforɔ no a worekɔ hello yɛma baba kuma udi ngene baby bato wasifi anko ni ma sen abediem efa ni ana mo bisa no mpensem mu na mo ye no maje nkyere kakra ne se
menena ma mete asese se obi fi mu na wɔresie na wɔde saa nneɛma no ka no ho ɛno na ɛkyerɛ sɛ okodu na akwantu kɛse na wɔyɛ na wɔma na akɔ aba sɛnea kwabena bɔ akyekɔ hu sɛ wɔn abɔgu a wɔdi asɛm no nneɛma na wɔde ka ho no na okodu a ɛkyerɛ sɛ wɔabɔ bra wobɔ bra wɔ asase yi so enti wo nneɛma na wɔde bɛkɔ no ɛna ɛbɛkyerɛ abrabɔ no sɛ abrabɔ no yɛ papa ma ho sɛ wɔambɔ ne papa no okodu hɔ nom a saa nneɛma na wɔde ka ho no na ɛbɛkyerɛ bɛda mo ase Edase no wadwe nkyere mama na reka bibi o da bi na Dabi enti na kyerɛ sɛ nneɛma a wɔde ka owufo ho no ɛho ehia okay mama ba kyerɛ ti o ya kan koso ese ya koso na fa adwe nkyere no bi aha enti ansa na wo be wura kuro no mu no no wo kyerɛ sɛ obon bi atwa ɛho ahyia a ɛno yɛ ɔhye na ansa na wo be du obon na no kora ɛno no ɛyɛ dontori me nia eba mi team ni sɛ wo sɛ ansa na obi bewu no wo kyerɛ sɛ onipa akono ɔtwere kakra ɛme sɛ ɔbre mini kwame am say uri ye yemfufu no uri ye anom ho nkwan ye be hu ye kan ri akira wo be kire yen ni nyina ase nti no be ye memne de adwuma they say we yama ayi nti party ye say yama won kon do say memne da wo be twen ne yakan awie nti yemfufu ye ma wonum ho nkwan sa etiefu e di anka merema mahu na ma e won kwan ni mu ansa na memne de adi nso mempanyin se memne da ye bedu ho memne da ye bedu ho nti ye mema won kon adro na obi a tena na firi hu na atie ni a memne da ewom ni won hu se wi ase mu ehu wi ase ehu pa iu eme se ene ha na bre ebe ma ye nkwan mama mpacho uwo nchie bia anti koko ye atiefo nyina menuanu mabusuafo memma obia echie mu nyina oba bi ananso odi na woda nso ye chia wo papa urade nka ho na obribi ankoso me chia mabusuafo nyina wonga wo aha na aburi nsachi na de nya me chia wo nyina ai me ka chi wo sa ebo no nga bi nga won hwe me nti ebi gusu hwe me pa mama fi you me so enchia enkoma me yonko ba akopa owo PCE training college wo friend Gloria Gama o contested for PCE president SRC president em say mra what to school na abesi ne oyi na odikan a or contest for president nia o stand for the vice no or the confidence oyi na original say obia original na say you obia original and scanesa obia original no cause onu na or contest for idea ye na ye PTC fu hey ene ye na ye ko edikanfo enti mama 8 day 6971 wow na mama fi na 78 enti ene Gloria o student ewa ha wonga di wanim kampi we de ma me no mankasa empanyimfu ankasa wa ha enti wonyina eta wa achi na ne original say ne vice no ono de confidence kofi enti ene mama num nyina eye edikanfu yesre say PCE fu nyina monyere mo ho na emeya no so yo monyere mo ho na mo ya meya no you yeripia meya na akwani enti say yakaboma oberima timi yen obia so timi yen enti yakabom na ye frɛ won configure enti this election day yesre configure obiara ento ema won etiefo ha na bere ebema ye nkwan na ye de ene Kenkan Me dwumadi asi memene da nunson ken yesre obi biara emfa ekunwa na ontena ase na ontie yen da bia yen asem a yedi twato no eno a fa otirim fita nantel yakramo bye bye Amamra, yeah, don't you know?